Yo, other four onia emfre onia other four emfre other four said the moon and will be nima will be tre and then so you so and comodina Abrokyr3 and como Abrokyr3 our dear. Hey, elder. Me out of four said the winning no. Mama catching ye yet not see. Ane said the American no twe ekona na dwumadi na ahyehye so nti yebuso mepa mo chewo ne nuanom adofo eye beba akola ba ye ya nani eye ne ye nyame ye Bible ka se wanya ama wunu a wanya ama Awurade ne ohumobro hu fo mobo no so Awurade ehu ne mobo abofra no telephone number ne yeguso asre ehia moa se adofo emoa yen ane bebrena esa ebisa number no ene ni beyi number yi e de a kire se esre mo a mo pese mo boa abofra yi no mo moa yen na ye hia sika ye de beye akola na ni no operation telephone number ni 024 30 48 310 024 30 48 30 310 sorry 024 30 48 310 mage number no yesremo adofo emoa sede ebe ya akola ye ni no yebetimu ede aboa no medase bebre ane minua be ma no so eka no ka na yede etwe tifi no so no koso anati koso ti oh, Tiafika the Abadoma, Etchi amanfo fie Tifia ne, Mambo again, we won't take one. Oh, then is what she said, the Anaba, Etchi amanfo fie Tifu, any of them have been defeat Germany, the bayou. Telephone number. Oh, the telephone number, the award part, and 050 21 37 336. You know, see a number the view. 050 21 37 336. So what for that telephone number ya? Baby a bewobia. Benya adwuma wodoma kuro no nko amu. Be konkoransa tachimai. Be twansu nyanechi. Mem baby a befre baby a beba. Na ka no baby a be wo pepepa ubeku beye. Opposite Doma Hospital baby a well no wono. Ubedu ho ne ka isi ho. Ti se ni ho de a no wa frɛ number. Number ni Niti be a sape, ofra ya beti zim. Baba soa, shishaya wa hubiano, Beno beka, Beno kaya otia siemano, the basha sie, and really jama bruni beka say, the rantish minutin. Ube huane se biaye, super. Ale bibiaye super, eti yadamwasi se bibiaye super. Ane enti se bibiaye super sadia. Ene de na kire se mama KaakyireFM no oguso yeguso a yede adofo yede ensem bebre eba koso anati wate na obeti waso nsem mama KaakyireFM mama KaakyireFM Fraunia fraudofo se ontna se na mama KaakyireFM aba ena so ensem bi wo ha emu enwrem nua eyafutuo mama KaakyireFM eyami amini o wodofo wade nyina meba mu dia yeseboa bim obeti se kyr3 yeah seboa yeah mama KaakyireFM KaakyireFM meda se watsra se na watie sa ensem nyina no watie ama mawie nti me no ewo nkomo me no wo ensem a ye ba beka ne
Mini abebre na yafa e de ato ye ho so se ye di ho dwuma ensem e wo manga na mu mini anu Abrokyr ha enema ye fam enu na mini abusua ene adofo atena se ye beba ni ye beduaduam ne memaja ne se buya mini a wosaka fama wunia onia so fama onia subscribe share de wo asemi ho no brabeka abusua ne adofo betie yansa ni ba ko fruitin eni tire mesra wo say wodi eti asem no aba ewo mu no ne wafa na ade abo wo ntoma no sabre matena se na metena se a abusua ene adofo oba kunafo bi na futuo ensam ne de bebre na aba na nna ye duodai ye hyase boko oba kunafo bi afutuo ode o mame maame me papa me nua no ma ye wo titiro Abrokyr ha empo Ghana so ka ho na titiro eye Abrokyr4 anuanom me maame yasem a ofre me e kai ne se KaakyireFM men hu TV so da kro na nko madam fu bi ho na photo ibi ebeto so na nipa na eka se ensem a wo ka abawom meda se maame na me maame de o ma nipa no sende ensem no bi ema no na otieye enti atia ne na anu de ya me started me for Abrokyr ha yi no asem bi safoa akobi asem bi pono eni tini nka kire se ensafoa no maje bele ha safoa ne kitame eye awurade adom epono ne de doso nti maji bi de a usu betima akwagibe enu nti ne ye maame kunafo yi no na semo no edafem boko etitina se na mentompo ase na menyi nsem mfa mawo ye beka wie no se de bia na oka no aba wa asem no eno ne fa sebe nkwasi asem awu no emfa entitina se na mebeja mu de amawo ye maame kunafo yi asem ne se oyoba a ono okunu ware ye etena o man Ghana mu na ne kunu eba Abrokyr ha enfie beye duachi enfie beye duru ne kunu ba mu Ghana beye mienu ekome ensa so na awurade ya adom ne kunu no eba be fa no na bra ne kunu ne be fa no ofa nkwati kwan esanse no mienu ye wo ha de yenim eye nkwati kwan na ofa ye de be wura mu na oba no na wo nkora mienu na antie mienu ewo Ghana na oba kurum ha obedu ye no na kire se eja sebe okunu won krata enti be wo ba biti enti ekoba sefe de adwuma sem na kire se adwuma na ye maami na komaso ade ne se awo mama mienu ko nya baaya nka ope awurade ya adom wo hwe se de kurom ha setena siti a oye adwuma no kwa animu kakra ansa na awo no bi esane ba nyame ye na dom enya baaya fefefe kama onya baaya yi no anche efie nkono mu na papa ne firi mu na ahana asem no wa sabre ne pese wo be ya so na watie na wafa asem mu aba ya maami ene ne kunu na ewo ba no na nso sade ye nyina ye nim a ene ye kyerɛkyerɛ niema bi ama ye de aye futuo na sebe ye de aye nyansasua nti no ekoba se ya maame ne baaye no oye adwuma ede ye krata ede tena kurum ha ne kunu wo krata na nso sebe na ne kunu krata no ode aiware oba foforo oba be ma ede krata ware no no oye Ghana ni ba enu nti maame eba na owo no no maame ne broni ne ye krata ensam no ye ka ma wate niema bi ase enu nti tie na nna mimi ne umienu nti jama ya ban Britain ya ban Canada Holland ababe nyina ba hu ya adom bi ne be de odom ye ne ye de te ha no enkrata ekita ye nne no enne ya adom bi ne be de odom ye ne ye de te ha ekoba se emfie nkunu mu na papa no yade ammo papa yi maame de baada sore o sore akwa eduma o kasa papa yi hu a papa yi mfi sebe ba na okuna be wura dem ada
Afi de beba ne se e wosema ametiam ema sebe ne neighbors aye nipa bebene no eba ansa na eja ba frɛ cranking bag ye hospital car nipa bae bebehwe ne kire se papa kura de sa eje mwacha ma me da ne nche ne mpa no so a na onim enu nyina de yebekoko ya ne se ba befa emu de ko ye jama ya ban asem asebe ye jama ya asem mu no mami enye okunu ne papa yi aha na awere hosem ene afutuo ene ahweyie ewo ntiti ebra mami baaye no na papa yi ene oba bi aware ewo nkrata so a eye oba be nyina be firi kuro a eboso be fa ne se be nyina ye Ghana fo be firi kuro a be fa kware ba akoso ne ko na ebra papa eyere ne baaye no o ma ne hu se de kuro hate ye ni nti one de onim se maami asomasi de ye ka ne jama asem mu de a oni nkunu ne be ya awarefo me de sebe ye ya awarefo ewo manga na mu me nuanom papa ye firi mu akoba se maami ya ne kuna wu no onye kunafo na mmom oba a one papa ye nkrata no one ne ye kunafo sebe mu sebe nya adro maami ye na adwuma enka sebe okunu hu ye enso sebe yakoba krata so nti no ewo se maami gya ye adwuma na ohwe ntoto ya be toto aban be toto afa ne kunu ho maami no so etimu gya ye adwuma no ebre kakra bi a na kyese ode oboa ba ye sa ne ma nyina wie ya papa mekan sebe oya asore panyina oya elder asama mekan sesa akwala no wo fie nko anya mfie aduru nan obi awere hosem a one me aka na me ka kire wo otitie ne yie oba kunafo no ono anasem a o ka se menka ema maame mpapa adofo ne abusua bi a mo wa Abrokyr ha mo de beto mutim na sebe wo be firi ho asesa firi ho a nka ebeboa wo enye saa de okọ mu na o kan sese ne ba no anya mfie aduru nan papa no wuye no na ne ba no wo mfie nkron enti maami a sabi one papa yi be ware wo jama ya ban mu no maami ye de animu aye bibia wie afa de kuro ha sabi papa no so no ye adwuma kama saa bere no onyini muro so saa be ye bibia wie ye de yakoba ye ne sabi mu amunim oba kunafo wukuru wa obegye rente na wei ne ekofa se afa na asorefo unti ha yie afa na asorefo be betena se na ba hyehye mmera ba be kansem na hwane maame a one papa ye krata edi tum say na ye ka no kwa maame ni nya on be fisted no na enchere ye ne yire ba ya ansa na maame ne kora ni kuro kwaje saa de ne ma no enti hwane ba na one papa no be ye krata no be ya tum say se adaje amagyan atena se nyina no nokure ni se sika bi afiri be ma na adwuma ma obade a na wo sesa sika no ho hye na mutua ebeda dodo amankwa adwuma no mi sika de mame efise abane ni nse ho de sika we ye mame Ghana fo muntie o kunafo no ono ano aka asem we o se maame no asem a wo kan ye no enti ye beka wo wusuban mimi suban ye Ghana fo ye suban asebe ye ntena se enwina sem ho nkwa achinti no ye started say ye beka sebe nsemfo e de akire oba na onde be ma na ye nkrata no ya nwina ono de ne ho sabre no ya nwina ono no ho ono akunafo nanum se sabre no na ne buafu oba na oni ni kuna ye nkrata no ye beka saade ya na afi e wo so oba no so e ma ne bufu na ojai bibia mu na afi de mo amobeye sade wonim krom ha se oba kunafo ba bia ya aba nasem so oba kunafo ya nsore a wo na wo ya mpena ya ma aba poni se papa no kura wo mpena wo wo ba den asore akọ yenya binum so asebe be wonyansa e kasa kire sister ne se menua enhwe de nipa yi ene asafo no mufo no be ye bua enye den abema yi ofiri wukurom kwan so yenye se Ghana fo na ye mmoa ye tinsie emu ni wi a
maame ne sane nya anteaseɛ ɛyɛ wɔ baa na atue sika yɛ krataa no ɔsane nya anteaseɛ ɛsan ɛgo ayɛ ma bɛyɛ deɛ bɛbɛyɛ nyina wie bɛde bɛma na yie kɔ Ghana ɛne deɛ ɔbaa kunafoɔ no ankyerɛm sɛ ɔbɛyɛ ɔne ne wade krataa so no ɔkɔ bi ana sa ankɔ bi baako yɛ bibia ba wie bɛsane baayɛ a sese maame okuna wunti ɛyɛ ɔbaa ɔne bɛma yɛ nkrataa no ɔgye rente enti sɛ deɛ mo amunim ɛneyɛma no bi wɔ hɔ a meyiyi bi afirim sɛ ɔbaa bi kunu wu na bɛma yɛ kan so according to ne yere no kyerɛ sɛ ne kunu yɛ adwuma wɔ factory kɛseɛ ɛwɔ Germany ha enti no na kyerɛ sɛ maame a ne kunu wu no ɛyɛ sɛ sika awadeɛ no ɛwɔ so adwuma anaasɛ ne nneɛma bebree no ogyae na ɔne abane no bɛdi nsawosoɔ bi wobɛte na asɔrefoɔ yi bɛɛka nsɛm na kunafoɔ na mu no so de na ɔno so ɔka bi afei deɛ koduru baabi nipa ne nyinaa san twe bɛho firi ɔno bɛɛ kunafoɔ no ho na maame te ase na ɔka nsɛm bi ne kyerɛ sɛ ɔbɛɛ yɛ ɔde sika ɛware bɛɛma yi no otua ma bɛɛma ɛware no ne mmara na kari ɔbɛɛ kunafoɔ no ɛfiri sɛ ɛyɛ aban asɛm ne yɛka ɛyɛ gya ama aban ɛnyɛ abusua asɛm ɛnyɛ Ghana aban asɛm aha deɛ mmara ne da no ne bɛde ɛto Ajama aban nim ɔbaa a ɔte kunu ho sɛbi ɔne ne da ɔno aduane ma ne di no ne ba no kora awo no krataa so ɛnyɛ ne ba na mo ne ma mienu na bɛwɔ Ghana no saa bere so ne benyinyi saa so nso ne nkora ne da so wɔ Ghana enti no papa ne bibia ni hɔ a maame ne ne ba kora mfie nkono no kora bɛyɛ den beti nkɔ ho enti deɛ bɛba ne sɛ afei deɛ maame kunafoɔ de ɔno apere deɛ kosi yɛ ne sɛ akyire okonya obi a ɔkye ne si hɔ ka kyerɛ ne sɛ maame kurom ha yɛte no ɛyɛ nneɛma bi a yaa ne yɛ mfonso ɛfiri sɛ wukunu no ɔbaa a ɔyɛ kunafoɔ otua sika ma wukunu enti hu sɛ saa bere wɔ no so mfasoɔ bi aba ɔbɛgye nti brɛ wo ho ase na hu kasa hu kwana wobɛfa so a wo ne wo nua bɛkasa nua obi nimu a obi kyerɛ enyansafoɔ binom etimo kasa ema ne to adwene ne akoma so me maame kunafoɔ de otie nipa ne din na ɔkɔdaaye saa da ne da ɔso dai ehu ne kuna na ewu na asana maame ne kae no saa pepepe na okunu ka kyerɛ ne sɛ ba de ne na ware krataa so no onye bone ɛyɛ abane asɛm nti no deɛ maame na kan ontie me nua baabi a wo ni nsa wɔ saa kyew ebi akyeme me maame ka asɛm kyerɛ me no na osu mesu ye efiri sɛ ɛnneɛma na ɔde ayɛ maame a atua sika no ɛnua no da bia meka wo ɛnneɛma bi wɔ hɔ a yɛyɛ a emfitiaseɛ no sɛbe yɛ nwene ho agye sɛ wie ɛbɛsɛ yɛ wie no wanhwɛ yi a ne wo a wudi akyire no wo ba bɛyɛ di kan ne de odi kan so na akɔyɛ akyidifo ɛno nti me maame de ɔpɛ nipa ɛne yɛ baako mmienu bɛyɛ mmiɛnsa ansa na maame yi ɔno so ɔte nsɛm bi ase na deɛ bɛba ne sɛ sɛbe maame no obehu kunafoɔ no mɔbɔ sɛdeɛ Bible aka nti no saa nipa yi atua sika no ohu kunafoɔ mɔbɔ ɛwɔ nneɛma bi ne ho ma kyerɛ sɛ deɛ ɛwɔ sɛ bɛde to yɛ sɛ wɔtie saa asɛm yi a me maame de nti na futuo a ɔka kyerɛ me sɛ menka kyerɛ me nuanom me maame no mpanyimfo ne nipa bi nim a yɛwɔ Abrokyr ha sɛ wo ne bɛɛma te sɛ yɛ wo kunu firi Ghana sɛ Abrokyr ha no ho bɛhyia sɛ ho mmienu nyina mu kita nkrataa na nka ho mfie na kɔ baabi ana ho nkrataa sɛ na sipia wobɛnya nka ho nka mom efi sɛ deɛ ahu bi da no ɔnka sɛ ɔpɛ bi ahwɛ ɛnneɛma a ɔfaa mu na deɛ nti a ɔka ama wate ne sɛ asɔre na ɔwɔ mu no nepo ɛgyae efi sɛ asɔrefoɔ na emfitiaseɛ no ne bɛde Bible ne bɛɛka nsɛm no ewie yɛfɛ nsɛm a bɛkaayɛ
enya ni kunu nko a o asafo yi mu a motitimu yi elderfo asofo bebre po ne se bebe ne bayida ne ntia Abrokyr ha ben ware wo krata so enti me maami de sa asem yi no sama start se me kansam e de kyerɛkyerɛ ye ho se ye betim ahu kwan bi a ye betena so wo Abrokyr ha one de na asem a akɔnani enti no nka wo ba bi a wo ne be mate a ho te sa warefo sa ho ware free Ghana sa ho be ware Abrokyr ha mo benya ka ho nka mo krata mu na mo nya warefo efise eniema a ofa mu no atete ene nsem bi a wo bete wo wura da no kura wuntim na no odofo de aba no wo fa frasem mu ya maami de ehu nti no oka wo sebe hwese wo kunu wo ne da sore na mpo awu na ne ho nsem bi beka wuntim nkoho bi na nipa na betwehye a wo ho no eduru ba bi afiri wo nkyɛn hwe nipa a obetima aboa no ba ma wo ne nya asɛm Abrokyirfo suban no ba ma wo ne nipa na nya asɛm ba sana twebe ho agya ho nti wo bɛyɛ dan asɛm yi ye nyansa kasa ɛno nti no hini nyansafo de sika ye dutam ya maame no atua sika ma sebe papa de awu no awurade mfa ya dakra nsi ye saa bere bi a no opsika de aboa abusua wo Ghana anampo saa sika bi no de kofo obai ba ya obi anim eyemwa na ye boa ye ho no ewo se ye boa ye ho duru ba bi a ye behu kwane a ye befa so enye Ghana fo nko a ne be de benkrata ware ana be de benkrata sane nanso ye de no eduru ba bi a momma ye hu se eniema bi wo ho a ebeko atia ye ya maami yasem ya futu a wo mpa saa bere ni nsa wafa de me so mefa de me so wo magini ma me ka kire wo ne se odofo asema ma me kan yi se wuti kuro nha na wo ne be mate na me de me madwene no se wuti nka ho krata bom ne be ma ne do nka mom no yo ba wo no aduane ma be ma idi sa da ache pa wo be be se de ende ne nka no wa hu de wo be yo ho sensu bibi nti hu ntimi nka mom so a ewo se ote ho no muhu de moye no ma ne ka bibi efiri se de arrehupo ni se me maami de ne ba no na ontimi mfa ne nkyere se papa de awi ni baniye aprofi be bafi abepe ba bi de akora yi afa akora yi so sunsa ne papa awu mini aga na ni ene nsem we droda ndi aba boko ochina no wotwe pepepe site na se na wo pete de ndi beba aba wa asemi mu me hu ni se futuo so wo mu nti tena se na duedue nsemi mu na wagya mu se bia wodofo dwumadie yi eye wo bi nim a wo bi kire ba akofo menko ameye den fa wadwene bra na memfa madwene mra na yenkeka mum na yentoato adwene ye wi a ye gya ni se bia medase